Yako Akuapem South mansini mu wapwe mantemu dia betodwa ya mansini penye ohwe apomudi ho nsem so edeba echese empriwanyinsen amma ne ho so pa wo hon masese no wo mo chese ya ginsem wo mpanyifo ka ehwe enhyehyɛ odi gu akwan so asa no. Empowering minds adwumaku a ensha abanyase na bra wonum kebe omufo nhyiamu wone adesuafo ma na ehia ya wonum ekodwendwene akwan pa empirwanyinsen ya akosoro Akuapem South mansini nim honom no ano ebebrase Emily Amponsa Municipal Director of Health Services Akuapem South wisi sudua se ehun behia se bre ene brano no obekebe omufo nhyiamu se de ebe ya obema awofo ehunu wonum asede ya ni nyina ekabo mu ebeboa amampirwanyin senso ate wo mansini ni mu honomo yanka yan record any case of teenage pregnancy but 150 ebi wom obehu ni say bia efsa but ehwe population of 80,000 no na women na say adolescent nko 150 aye was September ending mu na say enye yanka so beti abafem kra ti ade nyoma to kwan mu aye hu be make sure say ebema teenage pregnancy no so ati ebi ne na yare because he engage stakeholders and empowering minds for some opportunity ebema ye ne before any other stakeholders akasa awo adwoa amene ebrihima ono si ditudwa se ekuro no aye krado so odin hyehye bebre ebegu akwan mu a ebeboa amampirwanyin senso ate wo mansini nim honomo awufu bi wo honomo a sani amidi kankan no beka se o mekoda to den no obeda atum eno emmoa afi niema asese mofra ne yede ma won no awufu bi wo honomo a won fa ama won obi wo betimi akase o na onyonkwo abone homoden wo do mo homoden wonim ne enti a ne nyonko no anya enti no ya ese school ye nunam school mu ne kasa kire mofra no wo ho no se biribi wo ho no wo hia esese woto won boase enya niema nyina na wotutu mrika wo benya esese woto won boase na wone won awofo kasa